Asanteman TV. Yes, so mosompa. Asanteman TV and Moguswa Moshe na said you didn't come on Yanti say ye ba brekum na yaba brekum man hine a better phone biano ye mama sunsi on the samre ye nuano my free Asanteman tem or take a course or your two crane no brain woman so and ne manfo na ebano who say police amokano soldiers cano eba police cano so to aso bases ahodwa or two course was Antimera or die say in free Asanteman temu emrano ena samra menoka say ababedruno or da basis makumaku edua santeti ena or da di free Asanteman temu say yemfa emrana yemfa emetai brekum man echi na fe brekum man hene ena yankata na chiri kra it is samia menoka say basis no ena ban broni be ka say convoy ena ediswa eba no basis no na asanlai tin za na otufo Osei Tutu ya otoso mienu ena ne ono etutu ne nan ede afiri Asanteman temu na wababa betai nana echi kra na da sebra doctor amankona dia wo ya otoso mienu doctor ene ye kata na echi kra nti Asanteman ontimi ntena emenhia fikesiem na sabion fa ne sanchen dem refam na woso oba na lechia prekope oba beta na chi kama enti hwe basis na eba no a Asanteman flag no ebo animu kama sa doma abotwi abokiri di free Kumase anasa Asanteman temu bahase no enya asem ketua kra se de basis no asala no VIP basis no ena edisua eba samra meno kasei oma be piemu ewo brekum na yanana yadie nyina da sebre doctor amankona die wo ya otosumie no ene ne doti ye anase boni beka se ne final funeral rites no yede ebe hyehyɛ so no nti basis no na eba no enya asam ketu akra sɛdeɛ asante etie na Amamere ni Amanea etie no ene asante abo
ene uko Asanteman temu Asante abo esanse edom abotwi abokridi na ebepiem obrekum mam ha no enyasem ketewa kra eno na ugusu a wo hwe no Asanteman so TV yedinkan eka kire mu se de betofo bia no ye ma maso ensi ewo ho ti sami America se bases no ene gusu a eba no se de posifo abambofo ma direction kama no bases no ba na eba Asanteman flag no franka na ebo animu kama na otumfo Asanteman ra ono so convoy no edinachi aposifo bambofo ene asrafo sadom ni nyina omunyina eta Asanteman ra chi kama na afa bibia atumi kama nti samre de yebeka se enipa dom ene enipa abokridi ba nyina no na chese da sebre Dr. Amankona die wo ya otoso mienu ne doti yie no ena ne ekoso wa ha no ene kroyi ebebutu na sedem din kan no ene kroyi se mutu a ebeka kakra se krono mutu a ebeka kakra for afena basis ahodo a na efri Asante region eba na afena ababetru na wenyina ye dom a omo eba na afi omo ababetai eye otumfo setutu otosumienu achi na ababekura ni akota dasebre Amankona die wo otosumienu achi kra enti basis no ene saso asamre onom eba no okọ Asanteman tem samre ameno kasa edia eho abo esanse edom a agitwi na woma bepiem obrekum ekrom hadria program ha say no enya asem keto akra the buses no ena say ababedru no almost 30 buses ena etimi ababepiem ewo program ha say a enya asem keto akra ntia no ena ogusu Asanteman so TV ya somosompa na yade ni nyina somo no enya asem keto akra edom na no odin Asanteman akire do edi akire brekum man se na yade nyina na dasebre Dr. Amankona die wo otosumienu atofom a yentimi ntina Asanteman tamfe ensanhye adamre fam na mum ewose ye ba na yade dobebodom na bibia etimi ya kama nti bibia ya kama nti bases no ena enamu a eba no Asanteman so TV ya somo ne asomo sompa de betofom na bia na yedin kan ka chem se ye maso ensi ewo ho enti wei ka sa wodo afri eye manhia himfie eba police for no enyina edi akire bambofo no asrafo no amokas ni nyina edi so kama ya wo mo eba nya asem ke20 ena de se kroyi anka amutu ebeka kakra enka mutu ebeka kakra sanse edomo a eba krodwa mu no na enafom kra Asanteman so TV ye wa de pa ne wa de oye na enso ye somosompanti some media passes ahodo no a ye ka ho asem se eba betru no eno ena say atimi aba betru no eti wo hwe convoy na edi kan no a asumenya duana PSA ba kopɛ Asanteman so duana PSA ba kopɛ na otene ho kusi ntrama ena waba bepiem wo ha no ena hemfo dodo no a ena ba bepiem wo ha se fra Asanteman tamunya asem ketoa aman hene dodo no a ena ebetimi aba bepiem wo ha se yewura soso aba betru sumenya man hene na odene ho kusi ntrama odene ho ankasa ena yewura na aba no ye ne yewura no obia na yewura no wo bemamu na onkwa so aduana PSA ba kopɛ ena waba no enya asem ketu akra PSA kronkron a oni obia enche ni tumi die oni obia enche ni tumi ewo Asanteman temu eni Asante ahenie emu odene ho kusi
ntrama ena oba be piem wɔ ha sei no ɔde ne ho nana onkwa so ena wɔn aba no nti yegusuwa ya de somo de beto fom bia nso so no ye ma so ensi ɛwɔ ho nananom atena nkonnwa mekai wo sɛ na ahemfo be piem wɔ kurom ase no brekum man ɛbɛgye wɔn nsɛm aman hena ahodoɔ ya wɔn ɛbɛba be piem wɔ ha no ahwɛ na kura bi nya ba fom na ensi Asanteman so TV ye somo na ya somo sompanti ye koso adi akire na de beto fom bia nso no ye be ma mo nsa aka nana kwaku amankwa sa akode sawiahene nana media no otumfo brempon nana pia nana kwaku amankwa sa akode nana sawiahene otumfo brempon ono nso so aba bedru enya asem ketua kra nana onkwa so nana yade no nana kwaba jamu yaba buamu na o mahine brekum mahine ye no yaba be jamu yaba be kura no ya yedeti ye embe hu say you probia Asante kotoko hene brekum ye ne dia din yaba no nana ne nya hwe ani mu na ene kure be butuani no kwasem nana we dia ye dia Asanteman dia ye dam sronko se dia wiase nyina anim no ene sese ayaba ha ne anim se nana no hemfo atitie ne ani ntia man he dodo no na ba be pie mu ha se yenim se asumdwe ne ahwehwe ye mpento kwasem yenya ne ntie se ye de tabo ato hene bi so se ne mane ma ha ene ho nsensam de ebubugara na de ne ahwe anim ankasa ho nsensam probia Asante kotoko hene hey probia Asante kotoko hene na o se atuto to sumienu asumdwe ene edo ene kuroye wa tintitia se ne mahine brekum mahine okono krechi ende otufo bedo to ye no akura ni aketua se de be ya asumdwe ebeba nti eba ne beka brekum man ho na bibia bia do to ye no ya ne fefe se ebe ye sonko bi hu se you probia Asante kotoko ni brekum mahine oso akire no se de be bibia be boko ye ba ya asumdwe ene wodo ene kuroye na de baba bua me bibia ye fo nana ebeda se papa yemfa obre ni bebre na we ye nana amankwa sa akode sawiahene otumfo brempon ena ye ne no atwetwe nkomo a ene ofri eye Asanteman temu ababe piem ase ya woni edi nkomo kama ntiena medika ka che o se de beto fom bia yemma so nsi wo ho nana amankwa sa akode nana sawiahene otumfo brempon ena woni na bedwafo nyina ababe dru nana matena nkonwa ka ne ho a wabedu ha no mo fefefe na hemfo no guso a eba aman hene dodo na guso eba hemfo otumfo abrempon Kesse3 ni nyina edi akira wono mo eba nti mukoso ani yentena de besi bia nso no ye bekoso atwa mfoni edi amamo Asanteman so TV ye somo na ya somo sompa oyoko na na kwasi apia jedanka ani metin Asanteman so TV enie nana odama udini ye frame Boachiam nana Boachiam otumfo Ahinana fokuo okay otumfo Ahinana fokuo nana dia ne ahwe animu na ye hwe animu se otumfo aba ne kurom obedi obaya manye ne amanye nkosem na sese aba ne se ya na yetese se bi ne na mframam se nana agima badu ye de tabo ato se na mane maha nana asem wo gine se wadaroma otumfo de ono obi an asem o mom ne wasem ena e wo mutim otumfo ne obi an asem obu no man odin the credit any sabe akokodro egbunu mai onu obi ani asem ntuta na ota no kwa ye beda ase papa Abushan for sure. Yabeka say okay. Abushan for say obahwa abahu say ye maamenum ekuta sabi ebre ya ene ye fe no tane ene ekuta ye maamenum ene ye mrantie ne bi kuta bi ye maamenum su kuta bi
na Amamere ne Amanea kwan so Asanteman Franka so seye maame duku ho na tani ye kuta omreka say ye ne ebeye na tani de ebesi mu say maame wadaroma udin na afa ye ntoaso e fra me antoge ai maame ne ye hu se mu kuta tani Asanteman Franka asem tire ho mabo tuntum ade ani tani no ye ade bi a kane tete ho no na kane ani wiase no enna na wotumfo okosa ye didi nanim tineni na enyina ba bi otumfo beko bia ya ho ye yi ana se adwabo kese bia no tani ne ade a so hwe no kwan bi se be firi na ade asa te ade awio anwumro anopo ye didi nanim ansa na otumfo etimi akọ ba bia wo koro se otumfo ba na se wo kọ ayie na se a ye de ne beko wie no osore so a ye be san de na ba ansa no etimi afiri kuruma akọ e ba sa mo be so ana e be ye ni se ya so pa ye be so ama wisie ni jana dere ye be so na tani de na nkam ni se bia nkam mrantie na be kuta na ma be si amukura tani se ma no ye ni nyina ye to nwom enti ye to nwom no na tani ni kura ye se tani na nkura wo a wa yira wo fokuo wo ko obi mu a de opa bia ode be ye ono sa wo tani ni kura wo de a ba bia wo betimi awura efiri se ye na edi kan otumfo adi yachi yetimi akọ bia ye koro yeti ye kane a edi ye nim no nti oba wo be mo obi afu abi na wanfu abi ne somba so obi mfa ne de me hwe okwan kwasem enti e ba eye otumfo ahimfi a Asanteman ahimfi a boboa no a motani modibra ne se ye fra mo se fra ya tani akuyampon tani akuyampon tani akuyampon sa na ye tani ne ni ade ye hene ne ye fra na tani akuyampon na tani akuyampon mame ya beda ase papa panti de brepam no ya be san ba mo chene ne mo aba bedi nkomo we say ye otumfo tani akuampon ko asa ye manhia wo mo ene kura tani de ma Asanteman se de Amamere ne Amanea tie no na kane no se ye kosa sa be na kane ani baabi enti ye so tani no ana ye de ahwekwam eno ho Amanea na etwa go no nti ye guso Asanteman so ye sompa na bibia aye kama de amamu Some guys are moving.
Samuel no Kesse3 your carry no very much so Asanteman well 2462 out of so you know and what the people do game and ya say to across the Amamere Amanea Nananom him for and what's where was Asanteman him for who do mind now go omuna about the game Samuel Tutu say something up to Asanteman and Tepa said once up for hitting on no big anymore support and Tansuna for said the Amanea Tero Asantia Himuno or Machino said there was a wait this so now Asanteman is the J said a pack any idea Benchinia and Tentabe any idea anymore a chess Gura and Ebano and then over podium ha about the work Gassibre Amamuna dear wool and then I am a doctor here. Let you know, say, to force you to go to you. I come boom about now. Every time when you watch it, now you cut out a cheap crap. Now I am a doctor here. Said the hero, and a good one. 24 say to do every Asanteman
What's going on? I go back town. So the back town, you know the Kakrabe is running.
President, and it will come my 500 Ghana cities. Sir, what do you want? I'm not seeing. Never get here. That's the number. That's it.
Strong South PDA's #1. Mama Penny.
Asanteman TV. Yes, so Mosompa.